kan ɛwɔ mmarahyɛ badwafie nam so nti sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn tumi tena akonnwa no so kyɛ na mpɛsoa ahodoɔ ndaa nyinaa no wɔn ade hyɛ kyinkyim 100% to ɔba de ma wɔn de a ɛna wɔn hwɛ sɛ Ghana ɛbɛdi kan ansa na wɔn mama nyɔkuo ahodoɔ wɔn firi mu no ɛnso atoatoa so. Underline the words political leaders. Your election as members of parliament presents you with the opportunity to contribute meaningfully to the quality of lives of Ghanaians and the development of Ghana as a country. This is an onerous responsibility, difficult to fulfill. It demands a lot of attention and sacrifice of oneself and family, but it's always also rewarding, not materially, but in reputation and dignity. This orientation is to also give you a good beginning, a solid foundation, and a dependable ladder to climb. So I urge you, as others have done, to pay attention and take advantage of it. This is the first opportunity to also let you break the ice. You've already been told you have to make new friends and build a parliamentary family. Surprising, some of you might have heard, and you may think that is rumor. It's not rumor. There are some parliaments where we have real lovers from different sides of the house moving together. I was on your turn and carry on my Ghana chairman and our Wamra Shebajafia, Speaker of Parliament. You're Alban Sumana Babin. Yatwa and some no aso. None of my own for better quarter a waffle mantamu. And I did a sadia to my penny John Dramani Mahaman Nim. I trust I want my son a pa. A reason baby a teacher of 1 year son or so we shall maybe a chamu no man penny. John Dramani Mahaman and 2 bomb no. What by your babuko to just say one nom. Asra pa saflamante mother sienshe na one woman and my tosum ye no et minya kraba shampa woman de ose your e me bra bato da ne dru so no woman nyina tintim ye ade manoa na ja saflamante mo so one matumi abomoden enam so nti no wo kire se na wo ba flamante mo ye tumi nka woman Ghana enkronkro awodo na mantam mo a ema o ma yi sikapuduo afa no amanyosam mu afa no economy anasa no ma wodo a ede sika twe enyoma de braye ana afenso kra na ya mamre ene amane mu a yentumi nka wabla framantemu ye be ye fremu de biara da nam sayo so ntini won mo srama mpanyin John Dramani Mahama sene maye tosum ye nu ya wa by word na dawro mu won wose won ma de hia ma ne mema won mo framantemu ya won mo ti abo bew se won mu nim won ni mo de no na so afo wodro wa hya se a wayiyi no wo betumi de won mo dia ba mu bi wo so wo no pa se we ne nyoma wodro betumi aboa ama flamanta mo so asanso aye krabahwe na afenso fabie no afa ne ntoma pa ade afra president adema voter regional house of chiefs ayetogbe tepre hodo wono anene nsamtrofo edi nkomo ya tinimpo ne sensusu yen wo moda na de akira se wo mo gima mpanye di pa ya wo monim sese ne wo makru kire won nsam na wode agon krata so no ayere so pa so amampanye John Dramani Mahama wode bekwa adwundwene mu na afenso wahwe se flamanta mo ade hyenso afa wei ne manfo wo yi wo mo sa sofo no wo mo so ebetumi aka ho bi abuso ya kwansam foforo mo na nsam nche kra ana bada adwa se na free senior high school no ankoda na de sua mu afa na aduane die no enwo ya kwatwe ye papa anya sebra ya kasai anuane awodo bi no mu asukusuku awodo no won mu die ne bi mu kra kire se akwakwa ya gare ebi nso kra po no ma chese mo ne nkwan no na mo ne ade enka ho akwakwa ya hometesem na ene papi no a ana omodo ma no atomu a wo mo hwa na no kra mpo yenka bi hyem na chase wo mo de beto dwa asra batan hwefo ene awofo nyina se wo mo so nya bi mfamoa na sika kakra bi o betumi nso so de aboa na nkoda no de mo atumi akonkan no won matumi aya nsa andai abada da ya wo twa mu no asua ya na shoma Ghana ngoma sua won sam so panyipa ya no kasa de ma wonom yero akwase kwaten ana edeto oban no anim atwesa ne wa hunu pa
se wa how pinua e wo ma Ghana wo masua mu ya chechiri afa na duane die hu enam so nti se yewra chonto mani mahama wo so ma Ghana wo masua ade na koma so dia ene na won hwai na nuane die no so no wo betumi afa to ne bo na na kire ya no wo betumi aye bidia boa se ne ba ya ye mofra na de die mu e betumi akonkan inyina ya fa asefo inyina manketwa na me de enye de osowo ye enye de okoso ye at the end of the day leadership is about responsibility. Exactly. Wo fa ewu mu jawade a eye ka usom eye kokoo so na de kokoo de enye okote e de board na so na and this is not a creation by anyone. This is an organic creation based on the politics we do here. If we heavily criticize a certain policy because we feel one government is benefiting from it, you boom. Yes, so we know more than Kimpiski. I could do the anopel. I do Saturdays at one more at the Lancaster. No more could do the anopel. You say, hey, and they say they're marking a flow through your taps. I say, no, when you heavily criticize the policy, people are sustaining the policy, at some point, more wants to sustain, they get afraid, and that is what we are witnessing now. The suppliers are not willing to sell the food. And I also didn't get a supplier and said, when I saw the Janebe continue, maybe 3 months of crime, from a buying year, and when I didn't take it 3 months. And I thought for so much, okay. We don't send food money to the schools. Only a percentage of the total budget election, which is happens to be the 30%, which is one more top price abosono. And it's a system that we have been using. And I'm also saying, if the logic is said, we should finish fixing all problems before we school there. Then some way, somehow, we probably may be going to school in June because the new government will settle. Because the old government had trouble with the supply and send the the supply is a businessman. But don't let us make it mechanical. The supply is a businessman. You don't even need to tell suppliers on because no they come from emphasis. I no compare you now so no supply to my Jeff in some my headmaster. Who your supplier now buy now the it's as basic as it is. I was your way I can penny pay and on Casada Mama Ghana woman your request and your ten and can I pay your quay. Na a woman one oh my Ghana. You know, what they are saved, do so yaman, Yanko, and more answer some. Executive Director of the Africa Center for Energy Policy, Ora Benjamin Boache answered your 2 jar address and name, Sandia Bulk Oil Storage and Transportation Company Limited, Wamujuma Dia Shasia, El Toto, pay Wamagana Munwasa Metepa. Na a neocran branky here, Wamo, Sawamba Bua Amo May, and you know what they are so fun and Tomapa, Efra, not from Guawo Dwan and your mouth dry here no. Yansa atumi aka na so na enyo ma hudo ye hunu nyina no ayade enko yi wose atetia proper nsam ama mpanyufo wom go no kam ye se sika nko na sabi pradia se ho ebinum ma no nkwanta ya sade ora so mde ye aduma no anya sa na nega na ye hu moved away from reserve company to focus on commercial activities. So it's actually been competing with the local businesses, the BDCs, who are set up to actually build capital and compete with international players. And then you have a state out competing these BDCs and rendering them inefficient or incapable of actually competing at the global stage. So that is what BOST has actually been doing, rather than keeping strategic stocks and maintaining assets that are aligned to that purpose. According to Boache, the downstream na amanaboya if you want more ba atrose akronfo from amoyefo amagedon fo no kwakoto shebas bia na efigaru ebaba sene akọ ayakumase ama enei no nipa pinu a ena wan maprepre mu odin ye papa na amanabo no kire mu se anu anumre ba sa no wotwe aso ade kro no ana wan mu se basia efigaru de ba no akronfo hyase ya won tututuo ade bomu na ahomeche sam ne se passenger fo a na wonum ewo hyem ni mu no dodo no a enene wonum prepra ya ebi nso ba bia wonum da no anu akwakoyo den ade ama wonum
ye ka say abambofo ye womo ewo upper east region one ma ye bi adiaboa ama enei enuoma pinu a na ekoso fa na somdua mu de na soso one ma hyase ehya de hye nyina bose obi anka na koma ntone yam san se firi na de kro no wo so ba ba hwase ne be na kronfronfo a one mo chete se ewo chivido apoye mantam wo no wo betumi atu wo mu nyina esosa na sa kronfronfo san sam ye mu no gomu akoti ɛhɔ nom ɛna yɛduru na mfimfini mantam mu ɛna amanebɔyɛ yɛn saka ɛkyerɛ sɛ driver ne bi a wɔnyɛ mfinhyia no aduonum nkono Isaac ayim ɛne ne din na papa sɛneɛ ne koko aduo na wɔtumi atwi ɛde afa akorɔmfoɔmfoɔ ɛnsɛm wɔ n'abusua adehyɛ pii no a na ahyɛse a wɔn mo bɔ mu nsɛm hyerɛhyerɛhyerɛw ɛde ɛma noɔ na wɔn mo kyerɛ mu sɛ ɛno ada ade ba bɛkye nnɛ na sɛ no ahomakye no mu no ɛna kia truck yi bi abusua wɔne ne mati ya yɛwura Isaac ayim a wɔnyɛ mfinhyia no aduonum nkono wɔne ne mati frɛmpɔn kodwo ɛne na atimmuo na wɔn mo nan kwan so a wɔn mo korɔ no ano ɛna ɔmo kɔkɔtoo akorɔmfoɔmfoɔ enipa mako enum sɛ wɔn abɔ pampim ɛwɔ kwan no soɔ na sɛdeɛ wɔn mo bi asiesie wɔn mo na abusua wɔn mo abɛka sɛ wɔn yɛ apolisifoɔ a wɔn gyina kwan so na wɔhwɛ sɛ ne bɛyɛ kwan so kɔsɛkɔsɛ dwumadie ɛbɛtumi akɔ soɔ wɔn kita tɔɔkye bia kyɛsɛ kaa bi a ɛbɛduru bia no na wɔn boa pa ato ɛde ahwɛ wɔn anim anya dan a wobɛgyina wogyina yɛ na kyɛsɛ wɔn agye wɔn nneɛma nyina ta na ɛbɛrɛ a wɔwura yi ne ne mɛɛti aduru hɔ nom a wɔn mo sɛ yɛ akorɔmfoɔmfoɔ na mmanya apolisifoɔ no ɛna sɛ papa yi nya akokoduro soronko ɛde twi fa wɔn mu yɛ nnɛ a yɛ kasa no wɔwura na tumi anya ne ti ɛdedi mu o na yɛne wɔwura kɔdwo frempɔn yɛ wɔ no ayɛ kia truck hyɛnkani ne mɛɛti atwetwe nkɔmmɔ ɛna sɛneɛ wɔn si bi ho asɛm no ankasa no wɔn bɔ mu ɛde kyerɛ Sompa. Nti me de force di mojasia na me de ko car no force ya e de ko do police station. There have been reports of other I was ya hwese ye benya owura Isaac ayimu ne no na yabo ede amamo yanyina soe na yemfa seda amanwumako ye didi soe 21st clinic yesiatica expert abusua woto osintini atwenwa de aba na hona mu wana kwai na dɔkɔtafoɔ nhwɛwɔ mabere yie papaapa ya wɔwɔ nimdeɛ mapa ɛwɔ nipadua no akɔ ne ho ɔsɛ baabia ha obia no kɔna 21st foɔ nhwɛw tikyiriw ɛne siatica yadeɛ Kumasi wobɛhu mu ahwɛ Overseas Junction Accra wobɛdɔm market afei so nyane nkranza Tachima ne ɛne nkrabata dunum nkaye no wobɛhu wɔ mo ɛwɔ hɔ nom 3 herbal center so the 3 core capsules ɛde aba adwama so abusua kɔ ne kɔpɛ bitɔe ɛduro baako na so ne dwumadi edi wɔ nipadua mu no ɛyɛ ahodoɔ no mmiɛnsa sisiadeɛ kɔkɔ afɛ ayam tim ɛba betu no nyinaa se deɛ firi hɔ no ma wɔsan so anya akɔ ahosan wɔkɔ me ɛyɛ ahodoɔ ɛtɔ no titiriw ane kwalana kaba dare haba misti amasa pedanka wansa ebeka bi wai ane nyumeko awodo a wondom so yasene ama yede no no sia kase boy baba somye yamfa seda ama kwame apia na fei Kelvin da munyina mo se akoso asomwa wonne kuruche nsem no man semfo panyo rasante abo Benedict adom se mo Ransford nso aseda ne bi enkan medin ene akoso ya ajewa kwade aboaten ya sɔre so akɔ na